Mmerɛ no asan duru hɔ bio. December 7th, Ghana san kɔto aba. Since 1992, ayɛ NDC ne NPP. Nsɛm no bi wɔ hɔ a nnipa nti no pi. Yɛnya ntoaba o, NDC aban nnya mmae, nso wotumi hu sɛ NPP yɛn manifesto yi wɔn ahyɛ ase de yɛ adwuma. Wonim aboboyaa? Aboboyaa. Ɛhefoɔ na ɛka? Aboboyaa tricycle no ɛhefoɔ na ɛka? Right, yɛn san ɛmu akɔ ha ɛyɛ Kumawood TV live on Facebook and YouTube. Ɛnɛ yi wote fie na ɔrehwɛ yɛ a wɔ bɛkwae ebia wo biara no yɛkwae nkɔmɔ ɛna yɛne eh, honourable Kyei Baafoɔ Agya Aku yɛne no ɛredie na I think sɛ eh, moahunu mo ani so neɛ aban no ayɛ eh, wei no ɔsɛ fɔm ɔfɔ nana sɛ honourable saa na wɔka eh, nti ebi a NDC fɔ nso kyɛke a na sɛ wɔfɔm sen deɛ wɔn yɛɛyɛ a na wɔn nso de ama ɔmpɛ dama hama yɛ saa sɛ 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 ɔmo ɔmo kɔm sɛ yɛ saa na yɛpa wɔ asase so ɔsɛ mekyerɛ hye sɛ yɛ dɛ yɛpa wɔ asase so ɔsɛ mekyerɛ hye ei asase yɛpa wɔ so mekɔkyerɛ hye ah ana mekɔ a yɛpa wɔ asase so ɔsɛ mekɔ akɔkyerɛ hye wokɔkyerɛ hye sɛ but na na yɛ yɛ yɛbɛkɔ na yɛhwɛ na wobɛwura sanitation yeah sanitation yes I was going to go to yɛ yɛhwɛ sanitation ba ɛyɛ ana ɛ amanfoɔ ka sɛ na ɔmampanin deɛ sɛ ɔmampanin commission toilet ɔnyɛ deɛ ɔn commission toilet na nsɛn sɛ ehu sɛ ministers bi na ɔmo commission toilet ne ade ade na sɛ minister de bari ɛno ɛyɛ sɛ ɔmampanin commission toilet saa commission ɔmampanin commission toilet you are saying ministers fair enough, they can do it. Wey sanitation minister, ah, wey sanitation minister, nsuo yi bibi ahyɛ wase nti kɔ commission toilet ɛne nsuo a, what's the big deal? You understand? Yeah. Ɛɛ anamanfo de message bi aba maame musa na afei yɛ yɛn to aso sanitation na obi busa okay, wɔsi, "Hi Sir Mike, good evening. Please ask honourable, are all these projects initiated by NPP or they inherited it?" Yɛ waka school dan ne those things. Whatever I have said was initiated by NPP. Yɛ ba yɛ bɛ hyɛ bibi ase yɛ wie no ne nyinaa yɛ nea sɛ ɛwɔ just about finishing ne nyinaa yɛ nea NPP yɛ ne initiative. Wow, na nti wobɛtu bi a wato aso anaasɛ ne yɛde wagya ato ansa? Oh, no, yɛbɛtu bi sɛ yɛbɛtu bi a ɛyɛ ɔman no, ɔman taxpayers money yɛ de yɛ. Why do you have to stop it? Just unlike NPP, NDC wɔbɛto ɛyi house a local house a na nfoɔ esi a wɔn ka sɛ dɛbi sɛ ɔyɛ akɔfoɔ will get a credit, they will start years a wɔn anya ato wɔn mu. Afei yɛ ba yɛ nana bi ama the state farm mu. No, you are not like that. Sɛ yɛbɛto na sɛ biribiara no ɛyɛ, it will inure to the benefit of the society or to Ghanaians, why can't we stop to start and continue it? Ɛnyɛ nokorɛ sɛ yɛba yɛafɛ yɛ biribiara yɛbɛyɛ biara yɛnyɛ ɔhyɛ seɛ. Sir Christian Kokobin, good evening, Sir Mike. I'm watching you live from my home. Please tell the Honorable I like the way he answers questions and project the government. God bless him. Okay, Nyame nhyira nso sɛ wɔde message aba. But Honorable, familiar sanitation. Sanitation, yɛka sanitation a, yɛwɔ 5,000 litre water project in Bidare, okay, through our region. Yɛsa wɔ 5,000 water project to Ojuame. Yɛwɔ bi nso wɔ Kɔkɔtoro, Kɔkɔtoro water project. Yɛwɔ bi nso wɔ Afranseɛ. Yɛne wo kasa, na meka sɛ IPEP, yɛwɔ three community water, baako wɔ Kɔkɔben, baako wɔ biribi wɔ mɛn, ɛna baako nso wɔ kɔkɔ Kɔkɔben, biribi wɔ mɛn, na baako wɔ Paano. Yɛka no aka no sa kyerɛ yɛka yɛba nso yɛkɔ toilet nso a, yɛhyɛ toilet, yɛwɔ baako wɔ baako wɔ Ɔpɔn Memorial Secondary School, Kokofu, yɛwɔ baako wɔ Bɛkwae Wesley High, baako wɔ Denyansiman College SHS. Ɛno akyi no, yɛwɔ public toilets a yɛsisi no bebree bi sɛ yɛto din, yɛwɔ bebree dotted all over the place. Ebi wɔ Kwaman, ebi wɔ Kokofu, ebi wɔ other places. Aha, ne nyinaa ɛwɔ hɔ no. Na yɛba ɛni, these are some of the sanitation nneɛma ti yɛ ɛyɛba ɛyɛ a ewura ɛwɔ yɛwɔ baabi yɛ sisi korɔ hɔ, yɛ land front site, yɛto bɔɔla na ɛhɔ na municipal nyinaa de bɔɔla kɔ, but asa bitumi baa bɛduru anim na kyerɛ sɛ wonya baabi afa bɔɔla no mu. But yɛtumi kɔ pia ma ɛkɔ ho ka more than 150,000 ɛkɔyɛ saa adwuma no yɛ. These are some of the things that we have done because wɔn akɔ akɔyɛ saa nneɛma no a, look at the stench ɛ ɛ bɔn a ɛbɛbɔn ɛne mmoa bi bi di wɔn ama bɛ yɛ yɛ ade hyɛ wɔn sisekorɔ ne amoamoa ne ɛmina ase no ɛba bɛyi wɔn ama akɔ akɔfa sima nti to forestall all these things. These are some of the things that we have. Okay. Please ask him If the people of Bekwai are okay, why then do they be looking for an independent candidate as an alternative? Joel, Joel de obusa no. Ɛɛ sɛ yɛ MP ne ho foro yɛ Joe Osei ne ho foro yɛ, nti sɛ obi ba independent, sɛbi, ɛyɛ nipa ko na n'adwene ɔka sɛ wɔ mi kɔ, I'm going to also test the waters ma kɔ sɛ mi ti mi nya sɛ mi ti nyɛ sɛ wɔba no, ɛnyɛ indicative of the fact that sɛ yɛ ho yɛ ho sɛ yɛ ho yɛ ho foro biara ɛno pɛ no pɛ. Okay, nti nipa ko bisa no nyɛ sɛ ne ho aforo, nti nipa ko pɛ sɛ ɔba, nipa ko na na so ɔba, nti wokɔ gyina baabi gyina o Bɛkwaefoɔ na ɛsɛ ne mbra, constituency foɔ na ɛsɛ ne mbra, wɔn na abɔ odo no na wosa. Ɛ wɔn na abɔ odo no na wosa, wɔn na akɔgyina abɔ baabi na woka pinpoint mpanyinfoɔ ne nhemfo ne wɔn ka sɛ bra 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 bra, tell us ɛhin fɛ sɛ bra, nti wɔn a yɛ sɛ yóò sɛ wusu ho afɔ. Awuni from Bekwai, Semai, good evening. In fact, you guys are doing well. Please ask the MC, is Mr. Mufa not the best alternative for Bekwai? Certainly no. Certainly no. Sɛ ɔyɛ alternative ma Bekwai a, ɛnyɛ not now. No, okay. Sɛ ɔyɛ alternative ma Bekwai a, not now. Sisi yɛ de yɛde da so ɛne Joe Osei so ɔyɛ president of parliament. Ɔbɔ ne development ɛkɔ so no, it is an unparalleled ɛwɔ baabi a. Meka kyerɛ sɛ constituency bi ni hɔnom a ɛna constituency bi hɔnom a six contractors simultaneous yɛyɛ adwuma wɔ ɛɛ ɛɛ roads. Mene wo kasa wɔkɔ kɔ nya wɔnya nsuo, 16 boreholes yɛtu all over the place ɛma kɔ ama communities. Okay, sɛ bɛna mi control the sika, not the sika ehyɛ ne bɔtɔ anyway, but the common fund yɛbɛnya, I control the money. Mi nim nea wɔne ɔde yɔ, mi nim deɛ nkɔmɔ mi di nua ne nansa ne de sika aba ne nsam. Mi kasa wɔyɛ 600,000 ahead, sika a ɔde kɔ ahead. As I speak with you, 600,000 sika ɔde kɔ ahead akɔboa because the CHPS compounds and clinics ne hospitals a wɔbɛkɔ municipal ɛde ba yɛ ɛkɔ akɔboa. Talk of KG wɔde aba, wɔde aba bɛyɛ eight, wɔde aba school blocks, 3 week classroom, 4, 6 week classroom, wɔde aba bebrebe. Look at akwan, look at nsuo, look at that test. Nti onye nipa bi a ne ho fo yɛ ɔno a na edi n'akyi, ɔno a na edi ne kɔn, ɔno nso ne wɔ akɔbɔ nana bi da akufo ado so ama ɔman no ebi akɔ akɔ yi. Right, abusua, yɛdi nkɔmɔ ɛwɔ Asante Bɛkwae. Messages no bi wɔ hɔ a me musa koraa, but bɛdi kan busa dada, nti me nsa nsi so bi. Wobɛtumi afrɛ ma bia ahoma no atom 0202 668461, 0202 668462. Yɛdi nkɔmɔ wɔ Asante Bɛkwae. Yɛsɛ Owura Mofa ɛnyɛ the best, ɛnyɛ the best alternative a yɛde no ɛba Asante Bɛkwae no, ɛna MC Honourable Kwaku Baafo, ɛgya Baafo ɛka. But Honourable, yɛnhwɛ adeɛ baako. Ti sɛ monam Bɛkwae na sɛ woyi wɔ MC no to efi a na nam Bɛkwae a, how do you feel as a citizen of Bɛkwae under this government? I feel proud. I feel proud because of development because say yeah, civilian under this civilian dispensation, they MPs people. The quiet ankasa use the quiet ankasa akwan. Yɛ bɛ hu ɛkwan no, afikyire biara no kwan da hɔ a bɛtumi okɔ akɔfa. Ne ehu bi da. Hwɛ dɔm na se gyama su sɛ fi kɔkɔ bi bi ameka ne ehu bi da ne kwan na for more than 70 years. Ne koota ne ehu bi da. Baabi te sɛ ɛɛ ɛɛ Asanso ɛbi Asanso Eyiase ne Adwapo o Adwapo kusi bi ne ehu koota de da. Nkuro bi wɔ hɔ nom a ne ɛba sɛ electricity akasa akasa yi ne yɛ de wɔn de ɛɛ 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 phones egu polythene bag mu ɔkɔbara ne de akɔ nearby village bi or town akɔ charge wɔ de abrɛ no. Okay, eti bi di bɛ sɛ. Ɛwɔ Bɛkwae hɔ. I'm telling you na baabi. Yíyá bɛn no. Ne baabi te sɛ Kyituyɛ ne bɛtɛ nkɔ, the point I'm making is na only electricity. Kyituyɛ ne bɛtɛ nkɔ na wɔn ni bi. Okay, ɛna baabi dɛ Apipi so na wɔn nso ni bi, Atudibie na wɔn ni bi, Wawase na wɔn ni bi. Okay, these towns na wɔn ni bi, afei na light ɛkɔ hɔ no. Eti such a thing sɛ me kɔ village, me kɔ saa kunu ɛkɔ sáré n'afofoɔ ɛkɔ yɛ adwuma bi ɛkɔ hyia wɔn afɔ no ɛna wɔn akyi wɔn nya power. Nipa a wɔ hɔ so no, woka ice water anaa woka nsuo de hyɛ ɛsɛ bɛhyɛ fridge mu anaa woka TV anaa woka deck anaa woka speaker anaa woka multi anaa woka DSTV anaa, ne nyinaa ɔwɔ access to all these things. Ade nipa kɔ n'ani yɛ sɛ menam hɔ nom a, I feel humbled and proud. Okay, sɛ Sɛ saa nneɛma wei taa aba Bekwai a, municipal no mu anaa the constituency no na nnipa enjoy. That is it. Hello. Right, uh, yɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ Asante Bɛkwa. Yɛnkɔ ahoma no so mmra. Hello, good evening. Good evening, sir. Oni bɛ afrɛ firi. Yeah, Pacho, frɛ me Bobby, me frɛ fi Sunyani. Okay. Yeah, Pacho Pedro, program amba so tɛm but mehu sɛ project bi no mu a wɔyi kyerɛ yi, ɛyɛ honorable na ɛyɛ ɛyɛ anasɛ ɛɛ president na ɛyɛ. Okay. Okay. Obeyi wa no. Honorable as a president. Ɛna ase obeyi wa no. Sɛ assembly na ɛyɛ yɛ anaasɛ ɛyɛ central government. Okay. Hello, good evening. Hello. Hello. Okay. Honorable, respond to this one. Sɛ yɛyɛ adwuma wo ho sika a yɛnya no, yɛnya bi firi IGF a yɛnya gyigyeɛ tiketeketekete a yɛgyigye no ɛne ntoku atɔ no mu no, ɛna yɛyɛ bi nso firi ɛɛ government of Ghana, GOG, yɛyɛ bi nso firi SIP, Special Initiative Project, ɛna yɛyɛ bi nso firi DPAT, okay, DPAT, this this is assembly assessment no, yɛyɛ bi firi hɔ, ɛna yɛyɛ bi nso firi common fund. Sika wɔ sɛ mu nyinaa no ɛfiri central government na deɛ ɔde brɛ yɛn ɛna yɛde adi dwuma ɛde aba central government. Na nipa a ɔda ya no a ɔtumi kɔtwɛ saa nneɛma no brɛ yɛ dodoɔ no bi ɛne mi speaker bɛka ho, MP bɛka ho asɛm. Nti deɛ yɛyɛ nyinaa no, yɛyɛ in the to the glory of the government through our MP, through the assembly. Nti sɛ dɛ wei na yɛyɛ, wei na yɛ, wei na wei na yɛ deɛ yɛyɛ deɛ hyɛ ɔman no nimonyam. Ɛyɛ nka bɔ mu. Right, ɛna yɛyɛ because yɛtumi ekɔgye gye IGF koraa sɛ ɛdikɔ yi biribi a, under whose regime are you collecting the IGF for the development? Under the president. You understand my point? Na yɛyɛ nyinaa no sɛ bi MP kɔfɛ school, ɛkɔ pre school, ɛne kwa akwan, ɛne KG, ɛne hospital, ɛne ba yɛmmɔ ho adi, yɛbɛbɔ MP din na yɛbɔ ne nyinaa no ne yɛde ɛma aba, ɛma ɛde ma aban no, because sɛ woyi aba no si hɔ nom a, who are we? So yi ma MP firi hɔ nom na sɛ yi wo sɛ nya, who am I? Ɛna sɛ so sɛ yɛne MP yɛ adwuma in tandem, right? Yɛyɛ adwuma no in tandem, woyɛ wei na woyɛ wei sɛ ne nyinaa no ne yɛde ama aban no. Amammuo yɛ sɛ wɔma onipa a wɔwɔ ɔman no mu no yɛn ho bɛtɔ yɛ ɛwɔ didie mu, ɛwɔ kwan mu, ɛwɔ electricity mu, ɛwɔ sukuu mu, ɛwɔ nsuo mu, ɛwɔ health mu. Na sɛ yɛtumi yɛ wɔsɛ mu nyinaa adeɛ a, na hwan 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 mu regime bɛ ne deɛ, it is in the government's deɛ. Right. Okay. Right. I think sɛ lines no information yɛde ma mi sɛ yɛ some technical way ɛwɔ the lines no. Mo a mo pɛ sɛ mo frɛ no, mo nfa nkyɛn yɛ paa, but technicians no gu so a mo edi ho dwuma. Also, good evening, Sir Mike. Please, what is the relationship between Nananom, the MC, and Duwise? Cordial. Simplicity. Cordial. Cordial. Simplicity. The Nananom support Duwise and also almost support independent candidate. Nananom. Nananom support Joe Wise. Hwɛ, me ka wasɛm. Joe Wise. Ɔba baabi a nananom adwuma ɛde na mu di abɛdi abɛso wase. Dabi sɛ fi wɔn a wɔn fɛn 100,000, 1 billion. Hello. Ɛgye bɛ. Hello, Mama Caller. Hello, good evening. Good evening. Odi ya bɛ afrɛ firi. Yeah, mo de ama me. But sɛ nka government mu na ayɛ saa project yi pa na mo yi kyerɛ pa de a, government ambɔ ne ho mmɔden. Nti mo aba bɛhwɛ saa deɛ wei sɛ wei mu na ɔmo ayɛ so de a, government wɔambɔ ne ho mmɔden baako kitikiti. Bye bye. Okay. Ɔsɛ the project wey pa de. Ɛyɛ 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 yɛ wɔka ɛyɛ relative because sɛ saa nneɛma wei ne bi ni hɔ no na sɛ aban yi baayɛ, yɛhu clinic, ɛyi chip copper na clinic wɔ baabi, yɛhu akwan wɔ baabi, yɛhu school wɔ baabi, yɛhu nsuo wɔ baabi, yɛhu sanitation wɔ bi, agric yɛyɛ sɛ ya na one this one factory yɛyi yɛ bi wɔ hɔ nom na planting for food and jobs ɛɛkɔ so a, na aban ne mɔ ne ho mɔden deɛ, it is relative. Nipa kɔ ɔno na ɔno na ɛka na sɛ nti ɔno nko na ɛka na emu ɔba baabi a ofiri no, baabi kɔ ntɔfo so obɛgyina hɔ na sɛ saa nneɛma nyinaa de kyerɛ a, na ogyidie sɛ nipa no more than 80% or 90% of them ɛbɛka sɛ aban no abɔ ne ho mɔden. Nti ɔno kan wɔ sɛ no individual sɛ nti I don't begrudge. Ebi mu hia. Ebi hia, obi hia, ebi hia paa. Hwɛ, my brother, sɛ ɔkɔ ekuro nketewa mu a, obi hɔ ma wɔ hia sika bɛ sɛ, let's say, 100 cedis. To you maybe it's not money. But to yɛn nua ba na ɔwɔ hɔnom no, 100 cedis ɛni sika. Sika yi bɔ bɛ sika sɛ yaba bɛyɛ interchange wɔ bɛkwae Kumase yɛ ha baabi a yɛ maame bi wɔ hɔnom a dabɛ na ɔbɛ Kumase bɛhwɛ interchange inter ɔne ne interchange. You understand me? Interchange oniwa de kɔ efiri interchange na emu wonya ne leap kakra bi kakra bi a wakɔ sɔrɔ sa waboa no sɛ ne kuru baako ne kɔ school waboa no na sɛ ɛɛba sɛ free SHS yi, maame no kò nye sika bɛyɛ 3,000 or 30 million ɛkɔ baako afa akɔla ne ɛkɔ school. Na wɔnya no ɔde kɔ deɛ a. Okay. Ɛbɛboa no. Hello, good evening. Woyɛ me last caller. Yɛ mmerɛ no nti. Good evening. Wodin yɛ afrɛfiri. Okay. Ɔkɔbɛ yɛn ti o. Mesɛ mbosɛ nyame ti ne sɛ onim sɛ nfi onim sɛ hwi onim tiansa. Okay. Ɔsɛ onim hɔ kasa na obeyi wa no. Ɔba ne to asoma me. Mepɛ adeɛ a wɔayɛ no tiansa, mepɛ adeɛ a wɔayɛ no sɛ hwi, mepɛ adeɛ a wɔayɛ no sɛ mepɛ adeɛ a wɔayɛ no dɔm no ase, mepɛ adeɛ a wɔayɛ no adwumasu na ehu. Okay. Okay. Obeyi wa no. Ɔna ɛ ɛ possibly ɛno no bɛyɛ yɛ last week. Well, kyerɛ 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 ɔbɔ nkuru bɛyɛ nnan. Kyerɛ nsa sɛ hwii wei na wɔka no ɔka no yɛ. I remember Domina sɛ yɛkɔtu nsuo ama wɔn, yɛma wɔ cement, yɛma wɔ saa nneɛma bi wɔ hɔ no. Now sɛ if at this with me my 10 4 4 years ɛna wonya biribi a na ɛno nkyɛ sɛ wonya biribi a. But saa four communities na ɔmo nya hwee. Ɔno wɔn yɛ ɛma sɛ wɔn nya hwee. Kyerɛ sɛ ɛno kyerɛ sɛ menim sɛ nsa menim sɛ hwii. Ne bisa sɛ hɔ no deɛ no mo ayɛ no. Oh, sɛ hwii, I think you have given them iron sheets. Ɔmo fa nyɛ dɛ. Ɔmo school for roofing. Oh, okay. Ma wɔ cement. Offer the meet me. Na na sɛ mo satisfy all communities. You cannot because yɛ yɛ 170, 116,000 villages. It's seven seven seven. Which means for now you may not be able to satisfy all. But with time no, obi abɛyɛ ne deɛ. Deɛ ɔka sɛ fi dɔm na ase yɛ adase. Ɛna meka na meka kyerɛ sɛ MP ama ɛna wɔn 1 1 billion first kan first 1 billion to Dominas Dominase Sɛfi maintenance. Wɔn mu bia 1 billion. Wɔn kuku fura wɔn 1 billion. Wokɔ abɔdɔ wɔn 1.8 billion. Ɛna speaker. Speaker sir. Right, nti yɛgu so yɛdi nkɔmmɔ yɛne Honorable MC a ɔwɔ Asante Bɛkwae ɛna yɛne no ɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ efie ha. Yɛhwɛ na afei yɛtumi ɛde discussions no ɛtumi ɛnde ɛwɔ aha. Ɛnkyɛ koraa na yɛne Honorable ɛtumi ɛnde discussion. Yɛtwa yɛn ho mmra sema yɛba a yɛne Honorable bɛ wrap up na afei Jake mo nso atena ase. Kumawood TV, amansane, yɛna yɛdi. Yes, Kumawood Training Institute, nsanodwuma ahemfie asa aka wɔn ho bio. Ɔse fa na mmiɛnsa pɛ fa bɛsua nsanodwuma na fa bɔ ɔbra. Mɛntena hɔ na da biara no nkɔsrɛ sika ɛwɔ obi hɔ. Wankasa yɛ boss, yɛ wo ankasa w'adwuma na wo nso yɛmfrɛ wo boss no bi. Ɛno nti na Kumawood TV foɔ adwene Ghanafoɔ ho ɛna wɔn akɔfa Kumawood Training Institute ɛde aba sɛ bra na bɛsua nsanodwuma na ɛmmoa wo. Yɛde ɛna mmiɛnsa yi esua nsanodwuma bi te sɛ beads making, shampoo, conditioner, hair pomade, weedicide, deɛ akuafoɔ ɛde spray wɔn nnɔbaeɛ so no. Bra na bɛsua na ɛmmoa wo. CCTV and multi-TV installations, bioenzymes, 3D epoxy, biofield digester, deɛ yɛfrɛ no oflashe a na ahye no. Saa nsanodwuma wei nyinaa yɛde ɛna mmiɛnsa pɛ ɛna de asi hɔ a yɛde ɛbɛkyerɛkyerɛ mu nyinaa. Wote fie, ebi a wɔdwen bɛyɛ wo sɛ ɛbɛyɛ dɛn koraa na matumi de nna mmiɛnsa pɛ asua saa nsanodwuma wei nyinaa? Ma menkyerɛ wo, ɔmo a mobaa last month no, ɔmo bɛdi adanseɛ sɛ ampa ɔmo tumi de nna mmiɛnsa pɛ esua nsanodwuma bebree. Ɛno nti ma ne nyɛ wo sɛ wontumi nsua. Ɛno nti yɛse fa 300 Ghana cedis pɛ na fa bɛsua saa nsanodwuma wei nyinaa. Ɛba so on the 26th, 27th and 28th November. Ɛyɛ Friday, Saturday and Sunday. Ɛna mmiɛnsa pɛ ɛna yɛde asi hɔ a yɛde sua saa nsanodwuma wei nyinaa. Sɛ wofiri akyire na ɛba a, baabi a ɔbɛda ɛyɛ free. Ɛno nti wei deɛ, ka kyerɛ wo nua na wo nua nso nka kyerɛ ne nua sɛ Kumawood Training Institute foɔ deɛ, ɔmo kyerɛ wo adeɛ a sɛbi woakɔ school da o, sɛ wonkɔɔ school da o, wobɛtumi asua bi. Ɛno nti baabi a wɔ biara ɛne baabi a wofiri biara, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛfa kaa na wɔba Kumase, Ahodwo, Atenga Junction, baabi a Kumawood TV foɔ wɔ no, ɛhɔ a pɛpɛɛpɛ. Frɛ saa number no a ɛda screen Abusua, yɛnsan mu akɔ aba ɛmfa mmra Sinopi on Kumawood TV. Yɛne Honorable MC ɛwɔ bɛkɔ yɛne di nkɔmmɔ. Yɛnkyia first Speaker of Parliament, Honorable Deputy Speaker, Honorable Joseph Osei Wusu Joyce. Enyimire yɛkyia paa, Honorable. Na ebusa sɛ sɛnea communities ni bi wɔ hɔ a ɛsɛ muntumi nkɔ ɛmmoa wɔn mu. Yeah. Owu biara na ayɛ sɛ Onyankopɔn nhyira ɛne na obi de aba a obi nam kwan na meka sɛ Speaker. Sɛ fee 1 billion, Dominance 1 billion, Agyemesu 1 billion, sɛ obi a de community center. Saa areas a wɔka sɛ wɔka no sɛ ɔmo deɛ ɛbɛba. Ɛmmerɛ pɛm after sɛ ɔmo asan ato bio na. Oh yes, well, ɛɛ ɔmo deɛ. Na wɔn nso wɔtɛ sáré sɛ ɛnɛ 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 akora nto bio because. Ɔpɛni a obi obi sa no, me ne me ne adwene me me okay, ɔyɛ entitled to the obi obi sɛ sɛbi ɛsɛ he who wears the shoes knows where it pinches him. That. Ita wɔ ka ɔkasa me ne ne adwene me bi kura ɔgyina ne mu onya abotire ɛma ne yɛ ndasoɔ ma yɛ sɛ sɛ ti bi a nsa meka ne deɛ ne na se ba. Megyawa mo akɔ possibly this will be your last time a wode ɛbɛ studio ha before December 7th elections. Wobɛba ha bi ɔno abɛda ase anaasɛ bi a woba me agoro ho, wobɛfa deɛ wobɛda ase anaa aba me agoro ho sɛ wolusu deɛ bɛgoro ho. Wobɛgoro ho deɛ sɛ memba. Right, ɛdɛ na wode twa toɔ ɛde ama manfo a ɔmo tie ofiri bɛkwae. Deɛ meka ɛsɛ bɛkwaefoɔ no sɛ ɛne Joe Wise anante akyɛ, ɛne party anante akyɛ, eti Joe Wise and the party ni yɛ ɛsɛ ayɛ sɛ ogya ogya pam ɛne tatea yɛfiri tetetete yɛ. Afei ne yɛbɛpaw party akyi, apaw Joe Wise akyi. Ɔdɔ ne ndasoɔ ɛne ne die ne obu a yɛde ama party no ne president ne Joe Wise no, ɛne ɛkɔ so ɛmfɛ ma yɛma yɛaba mu mu sɛ ne na wo deɛ ɛma yɛ a yɛwɔ gyidie sɛ wo deɛ bɛba. Yɛ four yɛ 4 years for Nana, 4 years for Joe Wise, 4 years to do more for you. Okay, right. O ti ase. Nti yɛ yɛ yɛn sɛ obi abɛkɔ akɔto n'aba no saa da no, esuo bi anim. Esuo bi anim. Municipal security no, yɛ yɛ wide awake, awake and alert. Obi emu hu obi akɔto n'aba sɛ deɛ sɛ. Right, yɛ wɔ da Nyame yɛ adum ebi esi ɔbɛ kwae. Yɛ da ase paa. Right, abusua, mene municipal chief executive amanfo a ɔmo ɛwɔ Bɛkwae ɛna yɛne no edi nkɔmɔ. Yɛntwa yɛn ho mmra. Yɛba, Jake Azantilo ɛyɛ regional communication team member of the NDC, ɛna afei Nana Ishen, senior regional communication team member of the NPP, atena ase. The question ebusa ne sɛ, will free SHS influence your votes come December 7th anaa? Yɛba de sia. Ɛna amene adɔfo mu obi biara kɔ aba sɛ magye mmerɛ na saa mmerɛ mu hwɛ me. Ɛyɛ KNG Herbal ɛne ɛde Time Herbal Mixture ɛde aba adwamaa so na malaria fever na ɛha wo, onum ato, wontumi ɛnidi daa ne daa na ama honam ayɛ mmerɛ, onum ɛyɛ wo nwono a, bɔ mmɔden na nom Time Herbal Mixture bi. Bɔwura drugstore, herbal shop, pharmacy shop bia wokɔ a, wo sɛ wopɛ Time Herbal Mixture na wonya bi a ɛbɛtumi aboa wo. Yɛwɔ KNG Herbal Capsules, ɛyɛ aduro a wononom a ɛboa ma nkwammoa no nya ahoɔden sononko ne sɛnti daa ne daa na ɛboa ma watumi adi yareɛ so. Na wonya KNG Herbal Capsules yi bi ɛne Time Herbal Mixture no na woka bu na wononom deɛ a, nokwasɛm sɛ neɛ sɛ w'ani na ɛnsɛ sɛ yɛka kyerɛ wo. Mɛkamfo saa nnuro mmienu de ama wo sɛ obi biara mu nwura drugstore, herbal shop, pharmacy shop, baabi a ɛtɔn aduro bi akɔ a so pɛ KNG Herbal Capsules ɛne Time Herbal Mixture. Wopɛ sɛ ɔfra, number no yɛ 0244 417 669. Ɛbɛda atiefoɔ ne adɔfoɔ nyinaa nso sɛ monya adagye na mohwɛɛ me. Me din de Dr. Kennedy Owusu Agyeman. Mede obi biara ase. Awura, mepakyɛ bra na mehwɛ adeɛ wɔ bag mu. Bra, adɛn, ɛno nso biom? Ah. Na time herbal mixture na mesi yi baako yi ne wayi mmiɛnsa yi. Bra, sɛdeɛ Time Herbal Mixture asi agye me ne me fiefoɔ, ɛnyɛ adeɛ a baako pɛ ɛbɛso yɛn. Wei deɛ ɛda wo ti sɛ wofa ne nyinaa. Bra, sɛ meka sɛ meredi Time Herbal Mixture ho adanse a, wiase nyinaa ɛbɛte me nka. Enti sɛ malaria, w'adura ne Time Herbal Mixture. Ɛnyɛ ɛno nko o, deɛ n'anum ato a wɔntumi anidie no, w'aduro ne Time Herbal Mixture. Aduro yi, ɛnyɛ mma ɔbaa a wafa afuro, deɛ wɔma akwadaa nofoɔ, ɛne akwadaa a wɔnni mfeɛ 12. Ansa na wobɛtɔ Time Herbal Mixture aduro yi bi no, hwɛ sɛ woakɔ hospital anaasɛ lab ama woahu sɛ wowɔ atiridie malaria yi bi ansa. Kayo sɛ Time no yɛ TIME, Time Herbal Mixture. Afei malaria fever bi a adane ziva ɛwɔ mu no, ɛbɛtu akɔ. FDA ahwehwɛ adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Well, ɔwɔre tua abusua yɛ sɛ yɛfiri mu ɛmu ayɛ dendenden, nti mesrɛ wo a wie na fa kɔkɔ wohwɛ mu na sɛ deɛ wawo no. Right, abusua nsa makɔ aba mfama Sinope on Kumawood Television, live on Facebook and YouTube, Kumawood TV. Ɛnɛ yi yɛgu so yɛdi nkɔmmɔ. Nyame yɛ adom a, adwoa dɛ bɛn na wɔtwe ɛna ɔman no yɛakɔto aba. There are a lot of issues a Ghanafoɔ bɛhwɛ soɔ. na wɔn atumi de ato aba. Na baako a ɛnɛ yi mpanimfoɔ mmienu a wɔgyina amanyɔkuo mmienu akɛseɛ ɛwɔ ɔman Ghana, NDC ne NPP, Nana Akufo-Addo ɛna afei John Dramani Mahama ɛka ɛyɛ free senior high school. Over 1.2 million Ghanaians a wɔyɛ mmabunu ɛna wɔn atumi go through the free senior high school. Question a yɛbusa ɛne sɛ, will that influence your vote anaa? Jake Azantilo ɛyɛ regional communication team member of the NDC atena ase, saa nso na Nana Asian nso atena ase. Yɛbɔ ma kɔ aba na afei wɔn message nso fabra na yɛn kenkan ɛfama yɛn fa aseda ɛfama Godswill Casket Shop sɛ ɔmo ɛdum sika aso yasene. Saa nso ɛna Royal Homeopathic and Plant Medicine Clinic ɛnso so no aso yasene dwumadie no ɛde ɛbrɛ mo. Time Herbal Mixture, wɔsɛ ɛyɛ TIM ebiduro baako a etu yarewa ahodoɔ ase. Akwaba. Ya nua, mi nua. Bɔkɔ. Yɛ hɔ adum. Good. Yɛ hɔ yɛ. Nana akwaba. Yɛ gya, mi nua. Bɔkɔ. Ɛ Nyame di akyɛ yɛn. Good. Nyame di akyɛ. Free senior high school ho nkɔmmɔ, mehwɛ sɛ fi nana hɔ mo na mo ɛka sɛ mmɔfra no atwa nti atamfoɔ ani awu. Saa statement no koraa no, na in the first place na ɛho hia sɛ ɔmpanin bɛka saa asɛm no? And then do you think sɛ free senior high school NPP de aba no ɛbɛ ɛnya nsusuansoɔ bi wɔ December 7th elections no ɛso anaa? Good. Ma deɛ di kan no, menkyia mɔtiefoɔ nyinaa. Good. Na yɛahwɛfoɔ. Mahwɛfoɔ so, menkyia mahwɛfoɔ so. Ɛnɛ nimmerɛ yi so, mensa nkyia NPP national executives, regional executives and then Ofolikrom constituency executives, same as to Mfantseman constituency executives. Ɛhɔ na MP no. Ɛhɔ na MP no ɛhwere ne nkwa, nipa bɔnefoɔ bi ɛkɔgye ne nkwa firi ne nsam no. Nyame mfa ne kra nsie yi. 2070 ya, Nyame yɛ adom a, yɛ yɛbɛgya ne kwan, yɛbɛgya ne kwan. Nti awerɛhosɛm kakra, awerɛhosɛm. Monkafra. Ya. Ɛnyinaa yɛnkafra. Ya, me nua, yɛka sɛ the free SHS, free SHS adɛn nti ne yɛka sɛ Nana Akufo Addo ayɛ nhyehyɛe padeɛ ama ɔman no a mbɛbu ɛwɔ ɔman yi mu no, yɛn wɔfa asefoɔ, yɛn nuanom mmaa na wɔn kɔ secondary schools no, wɔn wie JHS, wɔn bɛkɔ secondary schools no, mfasodeɛ bɛn paa na ɛwom? Me nua, nyɛ asɛm a wɔpɛ sɛ obi sɛ ni, ɛna nsunsuanso bɛn na ɛbɛtumi aba na abatoɔ yi so? Maame, nkyerɛ mfasodeɛ wɔ memfa me ankasa me ho ɛmfa nyɛ example. Mete ha a etiefoɔ tie mi sɛ Nyame anyɛ m'adom ɛna adom bi ama na amanfoɔ ansɔ me mu a, ɛna mmea nso me mmɔden bɔ a, anka ebi a deɛ yɛfrɛ no universities ne adeɛ koraa, anka mantumi ankɔ bi, ka mantumi ankɔ bi. Ne sɛ nti ne sɛn? Ne sɛ nti ne sɛ yɛbɛfa ne fa de bae no afiri ebi a 1979 hɔ ɛne 1981 mmerɛ na me maame ne me papa na Nyame adom na ɔmo nsɛm yɛ ba kuukuu sɛm baeɛ, nti ɛbɛma ɔmo hwere ɔmo agyapadeɛ nyinaa. Nti ɛbɛma yɛn a ne yɛ maame ne yɛ papa no ma woyɛ, yɛbɛyɛ mmɔbɔ, yɛbɛyɛ mmɔbɔ. Nti yɛwie school no na afei de yɛwie elementary school no na yɛayɛ asesa, yɛayɛ asesa sɛ saa mmerɛ no wowɔ fa bi a ɔno nso wɔ bi no, ɔno nso wɔ hiahia mu. Ɔno nso wɔ mma. Ɔno nso wɔ mma. Nti ne yɛayɛ asesa, nti yɛbɛma a yɛ maame nom sɛ bɛkafra na ɔmo yi ɔmo ntoma ɛtɔn, na ɔmo yi ɔmo ntoma tɔn, ɔmo tɔn ɔmo agyapadeɛ. I quite remember mmerɛ a menya admission wɔ Kumasi Technical Institute that time, that was 1990, na mi mi ma makɔyɛ exams na metwa. We were then 35. I was the second, but na sika ni hɔ. Meka me maame ɔtɔn ne nnwan mmiɛnsa, nnwan ɔtɔn nnwan mmiɛnsa na me maame de maa me de kɔ school. That time na yɛ 1 cedi 20 pesewas school fees, 1 cedi 20 pesewas. And do you know what I did? Mmerɛ a menya admission a mekɔ school nyinaa, then ɔpanin bi a ne yɛ lecturer baako, Mr DT Ɔsɛe, ɛna ɔfaa me sɛ, ah, de wo a wosi nim adeɛ deɛ, mɛfa wo sɛ me ba, mede wo bɛka me ba ho. Mr DT Ɔsɛe, Nyankopɔn nhyira wo, baabi a wowɔ biara, Nyame nhyira wo, Mr Ɔsɛe. Ɛna ɔde me kaa ne mma ho na papa no nya bia na ɔde ama me. So me wie yɛ a, Nyame yɛ adom a metwaeɛ no, then I went to Kumasi University, that is Poly Technical University. Ɛme nua, mebrɛ mu papa na mekɔ Kumasi Central Market. Ɛna mekɔ yɛ ka keka keka carpenter small boy carpenter small boy that time na metwa O level fine na metwa O na ebi ni hɔ nti mekɔyɛ carpenter small boy Saturday Sundays a na amanfoɔ frɛ me carpenter small boy bra carpenter small boy bra na mebɔ obi table mu ma na na wama me sika kakra na mede kakra sie wone menye sika kakra na makɔtɔ tomatoes ɛwɔ bode na makɔtɔ moko na makɔtɔ nyadoa na matɔn no wɔ asanwase Asawase yɛ o, Asawase constituency, Asawase railway quarters, na mi tɔn tomatoes ni moko wɔ hɔ. Seriously, ohun nsɔhwɛ a ma fam. Sɛ taamu no na sɛ nka yɛnya aban a, ɔno so baayɛ a, ɔyɛ sɛ daabi, yɛmfa free SHS, eh, free SHS mmra. Anaa mo a mokɔ school no, yɛnyɛ policies bi na mo ho hare mo a. Anka saa nsɔhwɛ a meka nyinaa no, anka ni. Na wonim ɛso nsunsuanso a ɛbaa yɛn a mmeranteɛ ne mmabun wɔ saa mmerɛ no so. Mmerɛ a hwɛ age a na mewɔ mu, mede awie technical university. Hwɛ age a mewɔ mu, mesan de kɔɔ university because study eh, security in Africa capacity building. Ansa mekɔ West, eh, Wisconsin University to go and study security in advanced investigation and other things, forensic. Ansa na Wisconsin University again, mekɔ akɔyɛ the diploma in Wisconsin University Security Forensic and Intelligence. Ansa mebɛkɔ GIMPA akɔ akɔyɛ uh, CISSP. That is a, uh, uh, C, the C is the Certified Information Security System Professional. Have you seen it? Hwɛ age a mewɔ mu a, afei na meyɛ me masters in security. Nti sɛ time no, Sɛ nka yɛnya aban bi a ɔde nhyehyɛ pa de baeɛ a, ɛna adesua asɛm mu no, ɔyii ɔhaw de firi ɛɛ ɔman no so a, anka me age yi a mewɔ mu yi, anka ma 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 wie dadaada ahyɛ aseɛ bɔ bra wɔ ɔman no mu. Te sɛ deɛ Nana Akufo-Addo de aba yi. Wɔn mmabun no, ɔwie JHS a, wɔn mmerɛ a ɔbɛfa mu na wawie secondary school. Nti ɔbɛwie secondary school na ahoɔden ɛwɔ hɔ. na ahoɔden papa wɔ hɔ ɔbɛwie university na ahoɔden wɔ hɔ nti ɔstate adwuma ahoɔden wɔ hɔ kama. Onya 34 years ansa na ɔwie university. Woyɛ good onya 34 years ansa ɔwie university mm. because mipa mipa adesua nso na bi ni hɔ mipa adesua na bi ni hɔ ɛna Nana Akufo Addo de aba sɛ ɔman yɛ yɛn wɔn yi sɛ woyɛ ohiani ba o woyɛ dɛ sikani ba o. Na menyi ɔhaw no a yɛ maame nom tɔn tomatoes, yɛ maame nom tɔn wɔn ntoma, yɛ maame nom tɔn wɔn agudeɛ, yɛ maame nom tɔn wɔn agyapadeɛ ansa na wɔatumi akɔ sukuu no, yɛ nananom deɛ wɔn koko koko de kɔsi awowa. Menyi saa adeɛ no mfiri hɔ. Me nua, na yɛate asɛm dɛ, yɛate nkɔmmɔdɛ, yɛate ɔhaw a ɛfiri yɛ so. Na Nana Akufo-Addo hyɛ asɛm no ase dabɛn? 2008 sɛ mo bɛka ya ɛna ɔse mɛyi ɔhaw afiri Ghanafoɔ so wɔ adesua so ɔse mɛyi ɔhaw afiri ɔmo so wɔ adesua so ɔhene ba ɛnna a mene wo kasa yi hwɛ mmɔfra nyame adaworo a ma memfa nya mfato ho baako me mfato ho a mede yɛ ne sɛ mmerɛ a na sɛ yɛbɛka yɛ a mentumi nyɛ obiara mfa nto ho nanso ma memfa nto yɛwura John Mahama ho yɛwura John Mahama na ne papa yɛ minister na yɛwura John Mahama kɔ sukuu wɔ Accra na ne papa wɔ sika paa ɛnso ne papa si ɔpɛ free education ama ne ba yɛwura John Mahama eti oyi ne free nkran ɛkɔ sirem that time na sirem free education wɔ hɔ. okay so the motive was that ɔpɛ uh, free ama. ɔpɛ free di ama ne ba. oh okay. ɛnso ohun sɛ ɔde free ma ne ba no ne ba no ɔbɛdi assemblyman yɛwura John Mahama bɛdi assemblyman ɔbɛdi presiding member. because of the free SHS ɔba bɛ di ɛɛ eh, member of parliament meboa ɔkɔ parliament ɔkɔ three times for parliament ɔba bɛ di ɛɛ eh, deputy minister ɔba bɛ yɛ minister yɛwura John Mahama ɔsan bɛ yɛ vice president ɔsan bɛ di president wɔ ɔman yi mu nfasodi aba so sɛ free education yi na ne papa maa ne kɔɔ no wɔ sire mu no wɔhu baabi nyame nyame de ayɛ wɔhu deɛ nyame ayɛ ama no. Enti Nana Akufo Addo se, Meyima free SHS aba baabi aba ɔman no mu baabiara. Ɔman no mu baabiara. Enti sɛ ba a, nkwadaa no bɛnya so mfasoɔ because wɔn na wɔyɛ daakye ɔman no ɛyɛ wɔn dea. Enti sɛ wɔn na daakye ɔman no ɛyɛ wɔn dea deɛ a, na ɛyɛ asɛm pa. Enti free SHS ne deɛ, maame biara a wopɛ sɛ sɛbi kafra wo ho tɔw, bisi mahu ayi bi wɔ social media. Ɛyɛ wuma bi a ɔka sɛ, Nyame adom me mma a wɔn wie free SHS nyame adaworo ma mmɔfra no pass well and it is true. Sɛ mmɔfra no apaase well, ɔse Nana Akufo-Addo amma a, ɛna wamfa saa nhyehyɛeɛ amma nka me mɛyɛ dɛn, nka me hiani wɔ a mɛyɛ dɛn. Maame no koraa kasa no ɔse, ɛduu baabi no ɔse ne ba ngyae school. Mekae me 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 meduu baabi me papa ɔse ah mepɛ sɛ metoa wo so paa na wo me because a woadwene ne si teɛ no na me me ma wo gyina baabi yie nanso na ahoɔden ni hɔ mm. but I told my father say no I won't sit down nti mɛwurawura like mɛyi yɛ ɛɛ eh, adwuma nketenkete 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 na me deɛ pagya me ho wɔ adesua mu ɛnɛ wɔho nea nyame ayɛ ɛnɛ obi so hu mi a ɔka me ka ho abusua no yɛka me ka ho mm. ɛnɛ nipa tumi ba me hɔ bɛgye adwenkyerɛ ɛwɔ adesua ho nti ɔhene ba adesua ne deɛ ɛyɛ paa ɛna Nana Akufo Addo so nhyehyɛ ɔde baayɛ no so nyame adom aboa ɔman no nti mewɔ awerɛhyɛm sɛ yɛbɛsi akɔto aba mm. ɛyɛ 7 December me nsa gu me nsa yam awofo a ɛwɔ ɔman yi mu mesrɛ ɔmo na ma mentwa me ho kakra sɛ nsɛm mmere nso na mensan kae sɛ Yɛn nuanom a sɛbi kafra a wɔwɔ Mfantse na wɔwɔ wɔtse me nkasaa dɛ moreka dɛ, Mo nuanom Mfantsefo, meserɛ hom m'adaworoma, free SHS no, ndɛ ekɔ mpoano a, mboframba a na nkyɛ wonyinsɛn nyinsɛn ntsɛntsɛm na adze nyina, ndɛ dɛm adze no wɔayɛ dɛn, woefi hɔ, Oh, okay. osiandɛ ndɛ skuul no wɔrokɔ. Eh, yɛsɛ nkwadaa nso koraa te fie koraa na wɔn kɔ no eh, green. It's never true. Ɛmɔ mo nyenye mo. It's never true. Ɛnyɛ nokorɛ. Report bi a ni baabi a. Ntsi maka makyerɛ Ghanafo nyinaa dɛ meserɛ hɔn wɔadaworoma akwanya aba, akwanya aba. Ndɛ mpo Nana Akufo Addo se sɛ Nyame yɛ n'adom na moboa no ma sɛ ne nsa ka egua no bio a, ndɛ wo ba no kɔ university a, ɔwɔ dɛ ekɔtɔn wo tam na adze na dze ma wo ba ma ɔkɔ university, ndɛ ne nyina no ɔbɛyɛ efi hɔ. Ndɛ wo ba no kitsa Ghana card a, Ghana card a, ndɛ ɔnoara na ɔkɔtɔ university form a na wonya admission nala a, yɛde Ghana card nala. Yɛdze bɔhwɛ no wɔ skuul. Ghana card, yɛbɛma ɔdze akɔ skuul. Na sɛ bi kafra a, mfaso aba do ama ɔman no. Ntsi mesrɛ meka awofo a hom tsie mu, mo adaworoma, mesrɛ hom, monyɛ Nana Akufo-Addo, monyɛ no mboa. Mɛsan aba wo hɔ bio na yɛabɛhwɛ. Ɔmanpanin ka sɛ mmɔfra no atwa no. You have 342,500 candidates sat for 2020 uh, WASSCE. Over 200,000 passed with A1 to C6 um, qualified to the tertiary institutions. But then about be more than be 120,000 no, ɔmo ampaase o. Saa nkɔlaa no nso no, ɔmo kɔ hene. Ɛyɛ ade a wɔsɛ ɔmanpanin ɛde ka sɛ ɔmo atwa ahyɛ wɔn critics anaa? Who were the critics of the senior high school? Oh, you are aware. Maame nkan wei, I'm reading this one because of what the president said. Na Jake Abem. Ɔse, I launched free SHS in 2015, Mahama. We air Ghana Web. His Excellency John Dramani Mahama, flag bearer of the National Democratic Congress, says the free senior high school program was started by the NDC government in 2015. He said the current government poorly implemented the program, which compelled them to adopt the double track system. I assure you, my countrymen, that within a year I will cancel the double track system. We started the program and the NPP came to continue it. Unfortunately, the implementation has been very poor, and so it is, and so it ended us in a double track. Mr. Hammer stressed in Tubon, a community in Timpani district in the Upper East region. Nti ɔsɛ ɔmo na ɛhyɛ aseɛ na de na ɔsɛ ɔmo yɛ no kora no ɛsɛ na mo yɛ no yi ama ɛnɛ yi over 120,000 candidates ɛna ntumi ampa ase maame nkɔmra na o response no de aba wɔ hɔ. Very good. Menua. Free senior high school. Yo, maame nkyi ahwɛfoɔ ma ɔmo agye bra ɔmo hwɛ yɛ. But wonya 13 minutes so Jake will have equal 13 minutes. Na menkyia NDC foɔ, na menkyia former President John Mahama, na menka sɛ ne Nyankopɔn gu so kasa ama no nti ɔnka n'akoma nto ne yam. Obi a ɔtwa ntorɔ too no so biara no, ɛnɛ Nyankopɔn ayɛ adom. 2016 saa berɛ ne Martha Amiru ne Nana Akufo-Addo ne Dɔkta Bawumia atwa ntorɔ nto no so. 2016, eh, 2020 saa berɛ wɔn mmienu saa nkurɔfoɔ no ɛreko dendeenden. Wɔn nya wɔn ho a wɔbɛkum wɔn ho. Saa na ne Nyankopɔn yɛ ne bibia nti wɔnka n'akoma nto ne yam. Education education deɛ obi a onim education education start mfiri senior high school education start firi fam na akɔ soro na akɔduru ɔhɔ koraa deɛ yɛn mfimfini nti ma yɛ nkremu sɛ free. free education kyerɛ sɛ obi mpɛ education. Aba education deɛ NDC deɛ obi ani hɔ woyi Kwame Nkrumah firi hɔ aban bi ani hɔ aba education deɛ yɛayɛ bi kyɛn aban biara. Nti sɛ wɔn si free education ɛna bɛ vote ama wɔn na wɔn awi ne deɛ a ɛndeɛ yɛda Nyankopɔn ase sɛ sɛ wɔn sɛ ɛno na ɛbɛtɔ aba a nka me ne wɔn anka nka ma da. Bade bɛyɛ a meka sɛ Nana Akufo Addo ne ho yɛ me nwanwa. Wo sɛ asɛm a ɔkɔka yi, NDC ne yɛkɔka nka wɔbɛka sɛ yɛde free education yɛ politics. Obi a ɔbɛka asɛm afa free free no ho biara ne sɛ ɛnkɔ yie no kyerɛ sɛ wotaa ɛyi no. Ba wɔn ankasa deɛ wɔn tumi ka. Ba wo deɛ woka pɛ a wonni wɔn saa na ɔkɔka so nneɛma a ɛkɔ so no ɛnyɛ a na wɔn complain. Bi na na wɔredi sisi sɛ nkwadaa bɛyɛ 100 and something year bɛn na nkwadaa wie school 100 and something ntumi mpaase nkɔ university. But percentage wise deɛ ɔde kyɛkɛ deɛ ebi mu nso Dabi, yɛ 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 dodoɔ ɛno nti na meka no. Nti sɛ woka sɛ wode ɛno na ɛka sɛ nkwadaa dodoɔ na meka nti na meka sɛ year bi a nkwadaa no yɛ increase. Obi a ofollow yɛ education biara, ɛnyɛ free education kwaa na ɛma nkwadaa no yɛ increase yɛ afi bia. Ɛno na meka sɛ afi bia woyɛ kyikyɛni afi bia because Ghana yɛ nyini nti mɔɔ na yɛ dɔɔso no, nkwadaa yi a wɔn bɛkɔ no wɔn bɛ dɔɔso akyɛn ɛno. Nti free education nso baayɛ no ɛyɛ increase ba ma yɛ increase yɛ ma yɛ increase impression bi sɛ ɛyɛ ɛnu nko a na ama na ɛyɛ increase ba. Meka me me ma logic bi. Wokɔ Silomu ase, free education baa hɔ akyɛ. Meboa sɛ free education baa Silomu akyɛ ɛde nti na Esilim obi a nkɔ university, obi a nkɔ secondary school na nkwadaa no dodoɔ no bɛsua paawɔ paawɔ kuro bɛyɛ sɛ tete sika 8 million a akwadaa no ntumi nkɔ free ni bi. Nipa mpɛ sɛ yɛbɛka no kɔ obi a ne ba kɔ bibiara ampa abayɛ resolve ka ne bi. Ɛno na ɛyɛ ne mpɛ sɛ ɔmo ka. Hwɛ, wei kura free education bia obi a ne ba kɔ bibia classes no ayɛ yɛ ma nkwadaa no. Wo de woyɛ kyikyɛ ne nti asɛm a meka no ɛnyɛ me na meka. Ɔmo angye okura classes no, wangye okura mante bia yɛgye o 200 si 2 million tete sika no 2 million. Nti ma mu nkreti si deɛ ɔmampanyin kɔ gyina baabi si yɛatwa nkwadaa no atwa ama nkurɔfoɔ ni ewu o. Metie sɛ ɔka wei a na me wura ahoa ama ne sɛ papa no baabi a wɔnyina aduru wɔayɛ politics aduru no deɛ, nneɛma bi sɛ a wɔyɛ ɔman ne papa ayɛ a nneɛma bi sɛ ɔka ne ɛsere woka saa no wɔn woka wie a wɔsɛ challenges wɔ mu. Mɛ make sure so mɛ mɛ clear saa challenges no. Challenges kuro no adwo maa mɛ kɔka bi a yɛsɛ dwo maa mɛ deɛ ɔgansi free education mo a mo so double track ne nya papa mo tra se 5 to 7 years no mo bɛ yi afiri hɔ. Dwo maa mɛ so ɔn deɛ ɔba a wɔde one year bɛ yi afiri hɔ. Yɛsɛ dwo maa mɛ deɛ nsɛm a ɔka deɛ ɔmpɛ free education. Wei logic wei gye si nyɛ nuanom NPP fo a minti bi da. Ɔmo ankasa sɛ deɛ ɔmo ama kasa tia free education. Wokɔpɛ na wokɔfa Napo de a Napo awu free education a education minister ɔkan sɛ deɛ ɔmo ama ɛstarte ba wɔgya aka wɔn na ɛbɛtua yɛ NDC NPP foɔ na ɛbɛtua yɛ na obi obi nstarte biribi a ɔtumi gya aka. Oh, nti nsɛm a mo ka no ɛnsisi so. Mo mo si deɛ ɔmo ama so ɔmpɛ free education. Mo kuro yɛ a mo se wɔ starte day student na wɔ starte yɛ no koraa wɔntua. Ɛnyɛ mi na mi ka na pɛ na ɛka ɛyɛ no korɛ so. Obi a onim bi anim na sɛ obi a starte bibi otumi gya kama wɔbɛtua. Oh, nti nsɛm a yɛ a wɔn keka no mi mi hu no baabi a wɔn firi ba. Wɔn bie wɔn ano wɔn se nkurɔfoɔ tɔn wɔn ntoma mebɔ a ɛna wɔn de wɔn mmɛkɔ sukuu. Obi ahwɛ ne ba afiri denesi de akɔpem 13 years wantɔn ne ntoma. Secondary school nkwa na ɔtɔn ne ntoma. But it's possible. Ah, meba menka sɛ obi ntɔn ne ntoma. Meka asɛm bi, menka sɛ nyɛ ne korɛ. Meba let me ask this. Ah, me logic no wo wo divert me kyerɛ sɛ 13 years nipa koro na ntɔn ne ntoma meboa ba oduru secondary school nkwa na ɔtɔn ne ntoma. Saa ne mpɛsɛ kyɛ si deɛ yɛ a ɔtumi tɔn ne ntoma wɔ secondary school no saa so na ɔtumi tɔn ne ntoma ɛde hwɛ akwadaa ne firi denesi tu gye sɛ saa ne mpɛsɛ mi kyerɛ. Menka sɛ mendi nɛ nti nkwadaa dodoɔ sɛn, nipa dodoɔ sɛn na ɛde wɔn mma kɔ ayi saato? Ɛno nti na meka kyerɛ wɔn ɛdeɛ nti na ɛyɛ option a saa awofoɔ na wɔn nni sika no wɔtumi to ɛbɔ ka ɛde ne bɛkɔ international school. yɛde tua school fees kora ɛso kyɛ secondary school deɛ no a ɔka no. Meboa obi a ɔde ne bɛkɔ private school bi agye sɛ ɔmfa ɔba nkɔ private school, wotua kyɛn deɛ secondary school a ayɛ aban deɛ a aban tua kyɛn wɔn sisi a wosɛ ɛno no deɛ wanyɛ ade for 13 years, but 3 years na akwadaa no kɔɔ secondary school no a, saa tam no na day student atua 270 cedi, 2.57 day student, ɛna boarders atutua 4.7 for 3 years. Wosi ɛno no wotua ɛno no maa ne mmom deɛ wɔbɔ ohun bɔdi ɛkyɛ nipa koro na ɔhwɛ ɛdɛnɛse ɔhwɛ akwadaa no ketewaa for 13 years ansa na ɔwɔ qualify akɔ secondary school. Wosi ɛno no deɛ wanyɛ sui ba secondary school ne nkwan deɛ otumi tɔn ne ntoma te sɛ deɛ ɔno kɛsɛ ɔtɔn ne ndwan ne maame a ntɔn ne ndwan no for time a na ɔwɔ school nketewa no a, ɛno no ɛno kora yɛ free no. Wosi ɛno no yɛ free. Nkurɔfoɔ bebree nfa wɔn ma taxi driver a ɔno kora ɔyɛ sales onye kakra wɔfɔ so de ne ba kɔ international school a wɔtua school fee. Wonim si bi tua 1,500 for term, bi kura nso tua 2,000 for term, 20 millions for de ayi afɔlɛ ne sɛ primary class six, class three, saa to JSS na ɔde ewie. Wosi ɛno no deɛ wanyɛ adeɛ baaduru secondary school no, ɛno no a wɔtua bɛyɛ 500 no, wosi ɛno no deɛ wayɛ adeɛ ehu. Nti na mebisa question bi sɛ esilam ɛyɛ free, ɛyɛ dɛn na esilamfoɔ nyinaa obi ankɔ school na nkwadaa ne bɛgu ha? Ɛyɛ question. Wonim sɛ obi tumi bɛsoa paapaa wɔ ha ne wasan akɔ akɔtoa so because free no akyerɛ sɛ nneɛma bi wɔ mu a still no wobɛtɔ meboa. Nti obi nka sɛ school ɛnyɛ baama mu ncreate impression bi sɛ adeɛ ne ɛkɔ so no, adeɛ ne ɛsi no kyɛ sɛ ne nsi wɔ wiase baabi ada. Ɛna sika no so a wodi yɛ no, ɛyɛ obi na ɛbɛpɛtu hɔ ɛna ɔba a wɔbɛfa a wodi tua. Yɛ kaa se nkyiri mma dea wɔyere ne sika no ɛna ɔde bɛtua. Baame ncreate impression bi sɛ kyɛ sɛ na secondary school free ma ne nkɔla nkɔ school. Misi sɛ mi mi ma ka mi di document bi ba mi ɛmmoa ahiafoɔ. Mi nka se nyɛ mi ni nwu ka nsa obi a ɔhwɛ bi a wabɛtena sisi a ɔhwɛ TV no, ɔbɛka nsa mi si free education nyɛ. Mi nka no baabi ada. NDC ni bi ɛso na ɔka no baabi ada se nyɛ. Yɛn nyinaa yɛ ka problems na ewu mu no, ɛno ne yɛn nyinaa yɛ ka. Nti ma mi ma mu ncreate impression bi sɛ yɛse ɛnyɛ school baabi yɛ no hɔ a wodi kyɛ obi a ɛmmoa obi so ate aseɛ. Nti deɛ mpɛsɛ mi kyerɛ sɛ ɔmampanyin mani nkasa te sɛ deɛ sɛbi nkwadaa nketenkete a wɔbɛyɛ 15 years a wɔnnim ne left and right because pie deɛ wɔso kasa ɛna wɔn twaeɛ ɛna yɛde ewu nkurɔfoɔ bi ɛni ewu ah na deɛ ɔhyɛ bi o deɛ wɔwɔ se ɔno no mbelieve free ɛyi education no, ɔno no bɛɛ wɔ si secondary schools, ɔbɛɛ wɔ si universities, wosi ɔno no deɛ wɔanyɛ hwee. Nkwadaa no wie yie sɛ ɔmo bɛkɔ universities, mo bɛɛ 4 years na university baako bɛɛ na mo asi. President Kufuor bɛtena akonnwa for 8 years, university baako bɛɛ na ɔmo asi. Anaa obi wie JSS a SS a, ɛno ano no na abrabɔ asi, ɛno ano no wayɛ a wɔtumi kɔyɛ adwuma biara wɔ Ghana ha. Ɛnyɛ saa. Nti mo nsusu kasa ɔmɔpanyin wo nsusu sɛ ɔsi ɛno ɛna bɛma na awi ne power deɛ a sɛ wagu ma adwuma na mi complain wosi watua mi bɛ school fees ama mi for 570. Nti sɛ mɛ ɛtɛm anaasɛ ɛyɛ ɛsɛ yɛ tɛm na meka sɛ meka sɛ wagu me adwuma sɛ da bia na mebɛtena na meka kyerɛ wɔn sɛ printing press adwuma yɛ adwuma ɛkɔ fam na mu challenge mi sɛ last week ɔhu sɛ ɔmo yɛ press conference, ɔmo frɛ mi na me sɛ me mma na me sɛ me hu ni kan meka no mo firi sɛ meyɛ NDC ne ntintin nsɛm a meka no mede yɛ politics. Ɔmo frɛ mi ma nkɔ bi yɛyɛ no wɔ asafo. Ɔmo ni abrɛ ɛkasa sɛ menim sɛ sɛ mokɔ abaa bi a wohu ne sɛ deɛ ne ɛkɔ so woagu me adwuma. Ghanafoɔ de nneɛma bebree na egyina so to aba o. Onye free education nko a obi wɔ hɔ sɛbi na otumi hwɛ ne mma, ɛsan hwɛ nkurɔfoɔ bebree mma. Ɛnɛ na adwuma gu wɔ te fie, wɔnyɛ wɔayare kora awu, obi so kora obi sɛ ɔkɔ bɔɔl yɛ adwuma a wɔyɛ. Nti Ghanafoɔ ngyina free education nko a na eto aba. Ɛnna nkɛsire mu hɔ no, nka deɛ ɔde free education baa sere mu no, nka aba nka obi nwini wɔ hɔ da. Nka Kwame Nkrumah time na free education ma nka CPP bɛ nwini sere mu hɔ saa. CPP yɛtɔ abasan na ɔmo nya NPP kora ɔmo nya MPs bebree ɛwɔ sirem 2016. Ne yɛ free education na wɔn de ba nti na wɔn nya saa vote no ana? Sɛ ne nyɛ free education nti Ghanafoɔ de nneɛma bebree so because wobaeɛ back sata wagu banks ama nkurɔfoɔ te fie, nkurɔfoɔ lose wɔn jobs, sika a wokɔ faa sɛ wode tua ma wɔn no sika no koraa wode akoto hɔ ɛna mode yɛ adwuma na mudidi ɛna nkurɔfoɔ nso afa nkurɔfoɔ adwuma egu small scale man foɔ no a sɛbio a obi akɔgye ne document ɛyɛ n'adwuma wobaa wagye asase no ok asase no yɛ wo dea wagye ne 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 machines a ɔkɔ bɔɔ bi sɛ nkotɔɔ yɛn wɔasisi machines no nyinaa de ama wɔ paatifoɔ ama nnɛ kyɛ ama wɔn ntumi mu tumi tena tv so na wɔn yi gold kyerɛ meanwhile nkurɔfoɔ anya nkurɔfoɔ anya pressure kura ewu nkurɔfoɔ de nneɛma bebree ɛna egyina so de to aba ɛnyɛ free education kwa because free education a yɛka no obi wɔ hɔ a sɛdeɛ mekaeɛ no ayi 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 kan bi adokofoɔ kan bi nipa bi nipa bebree na wɔn tumi tua nipa bebree school fees bɛ ɛyɛ bɛ ɛno nso nkyɛn sɛ wodi ɛno ne baa nti bɛgu nkurɔfoɔ adwuma bɛma nkurɔfoɔ lose wɔn jobs na wotwa baabi a biribi nkɔ yie na wowia no aka kyerɛ ne sɛ nipa no mede free education aba nti nti ɛyɛ sɛ wote aseɛ hɔ ne ɛka kyerɛ sɛ free education nkoa ne yɛde to aba nti me deɛ ɛyɛ me dɛ ɛyɛ me dɛ paa sɛ nka free education yɛde to aba a ɛndeɛ nka nni kwan sɛ political party bi ɛkɔ ɛkɔ ɛkɔntɛse npp ɛni kwan sɛ yɛha yɛn ho kɔyɛ campaign ɛni kwan sɛ nana akufo ado ɔtumi kɔtena campaign ase na wɔda mene na mene na nka sɛ deɛ free education bɛto aba ama mi nka mi ha me ho nkɔtena platform so na wabrɛ na wɔda baabi a waduru yi nka ɔkɔ 80 years nka wada wosɔre a wada na ghanafoɔ hu sɛ free education na wode baayɛ no wɔyɛ adeɛ nti ghanafoɔ bɛtɔ aba ma ɔde nti na mone nam ase was ɛserɛserɛ ɛpa nkurɔfoɔ akyerɛ yɛgu so di nkɔmmɔ on Kumawu TV Sinopi fa ɔdwenkyerɛ berɛ a ne yɛnkenkan ɛmfa ɛma wo na yɛmfa aseda ɛmfa ma Royal Homeopathic and Plant Medicine Clinic ɛnɛ yi ɔsɛ akwanya no aba ɛde ama wo na adeɛ bi a ɛfiri na manfoɔ sɛ nyɛ bɛ wei deɛ papapapaa papapaa ɛna mekamfo ɛde ama sɛ free promotion ɛna ɔmo ɛde brɛ wɔ sɛ wɔ Kumase anaasɛ wɔ Nkran asɛm dɛ ɛna ɛba ɛde ama wɔ Royal Homeopathic and Plant Medicine Clinic sɛ bra na free consultation, free lab test, free diagnosis, free massaging ɛna afei free medication wɔn ntumi nfa ma wɔn nti wɔn bɛhwɛ wo kwa de hia ne sɛ wɔbɛba hospital hɔ ɛɛ wɔba clinic hɔ a wɔn bɛhwɛ wo yareɛ bi a ɛwɔ biara no bra wɔn fa nfa mfidie mu yɛ massage wo yɛ adwuma na brɛ weekends ɛɛ wɔn na ɔyere no akɔ yakɔ massage mo kama na afei apɔmuden no atumi asi so asi pi na atumi aboa wɔsi ɛnɛ yi sɛ wɔ problem te sɛ diabetes high blood pressure, hepatitis, all kinds, A, B, C and what have you, bra na wontumi nhwɛ wo. Sɛ wowɔ kidney anaasɛ liver problem a, eh, Royal Homeopathic sɛ bra na wontumi mmoa. Prostate, mmarima no, prostate no ehia paa, wodi mfe bɛyɛ aduanan kɔ no a, na wɔ sɛ bɔ mmɔden na hu doctor no ntɛm na atumi aboa wo. Kɔ na wɔntumi mmoa wo. Saa nso ɛna eh, ɔbarima no mu no, asɛ ɔdwo nso anɛ yɛ ɔya ne mu hyehye wo a, mmɔden na kɔ hɔ na wɔntumi mmoa wo. Sexual weakness, wode bɔɔ so a na wagye mu ɛɛ wosɔre a wontumi nwurawura sɛnea amanfoɔ wurawura no menstrual disorders mmaayewa na mowɔ sukuu mu no ɛne mmaayewa a moyɛ nnwuma bosom so no obiara hu sɛ mo bosom na aso no mohia nnuro monkɔ na monkɔgye aduro ɛmfa mfiri Royal Homeopathic and Medicine eh, plant medicine foɔ akakye. Saa nso ɛna ɔse ebi a wo no eh, infertility wawo awoɔ no mma, waware awoɔ no mma, waware awoɔ no mma, mfe bebree awoɔ no aka mu a, bra na ɛbɛgye aduro. Fibroid ɛna ɛha wɔ. Yareɛ bi a ɛha wo biara no, hia ne sɛ wobɛkɔ makakye na wɔatumi aboa wɔ. Na ɔse wei no, eh, woba a wohɛ dɛ ntua hwee. Sika a bɛtua, wo yareɛ no ho nyinaa no, ɛyɛ 50 Ghana cedis. Wɔbɛhwɛ na wɔasan ama nnuro, na ebia ɛbɛboro so a, na ebia ɛbɛyɛ bosome mmienu bi na wɔde to aduro so ara. Na sɛ wokɔ, wokɔyɛ massaging, wokɔ na wo prostitute akɔhwɛ ama woɔ, na wafa mfidie mu na yɛahwɛ wo deɛ deɛ, 50 cedis pɛ na wɔbɛgye woɔ, na wɔawie ama ma nnuro atumi de apue so. Kumasi ne Nkran na wɔn akakye no wɔ. Kumasi, wɔn wɔ Pankorɔ no Atimatim, eh, Monique Junction hɔ ara. Wodu Kumasi a, Suame roundabout na eh, w'ani wokyerɛ straight forward na wɔsɛ wokɔ eh, Pankorɔ no ɛhɔ a ɛna wɔn wɔ Monique Junction hɔ a Atimatim ɛhɔ ɛna wɔn wɔ. Saa nso na Nkran no ɛyɛ eh, Medina eh, Medina Asangbotwe ɛhɔ ɛna wobɛhu wɔn. Filling station hɔ a ɛwɔ eh, Medina hɔ no ano ɛna wɔn ɛwɔ. Ehia ne sɛ wobɛfra ahomatorofoɔ berɛ a wayera kwan na wopɛ nkyerɛmu bi. 0242 951 005, 0242 951 005 anaa 0204 496 212, 0204 496 212. Wofrɛ mo a, wɔn ɛbɛgye wo so. Ɛyie na aba abusua no mu ama ɛnɛ yi ɛɛ monhu deɛ monyɛ. Ɛyie ba abu afrɛ wɔ faase a ɔmfa, wofrɛ nana a ɔmfa, ɛsɛ meyɛ mo faaseɛ, mede me nana. Ne nyinaa no yɛ sika de bɛyɛ yie no ntia. Ɛnɛ yi God's Way casket aba de ama wo. Wɔsɛ wonya yie a, efundaka no ɔbɛma bi atɔ. Saa nso na ɔma video coverage. Ntoma koraa abusuapɛn no de bɛfira. Ntoma a mode bɛfira yie no ase, kyakya a mobɛhyɛ, ansa na ambulance a mode body no bɛtom koraa no firi mɔkyere de akɔ fie akɔsie no, ɔde ne nyinaa bɛma wo, ɔbɛrɛ a wonni sika mpo. Na wasan ma sika pii so. Na woyɛ yie no wie a, wode abɛto baabi a wofaa no. Abusua, the whole Ghana, ɔman yi mu nyinaa, God's way nkoa na ɛtumi yɛ saa adeɛ wei bi. Baabi a wɔ biara nso bɛnya yie biara nso no, woto nsa frɛ God's way ɛba na ɛboa wo ama no ayɛ kama. Interest biara ne sika ɔde ma wo ho. Sika ɔde ma wo no, wode bi fa nkonnwa, de bi atɔ nsa de ayɛ yie no, ayɛ nnuane. Wowie a, na bɛtɔ bi a wofaa no. Enti bɔ mmɔden a na ɛbra na yɛne wo ntena ase na afei no yɛntumi ɛma ɔbrɛ a wanya yie. Kumase Asafo Labour Roundabout, Amanfante New Town, ɛhɔ ɛna ɔmo wɔ. Asafo Kumase ɛna ɔmo. Wodu Kumase a, wose wokɔ Asafo. Wontumi nso ma Kumase, wowɔ Sahwi, wowɔ Bolgatanga, wowɔ Nkran, wowɔ Koforidua, wowɔ Nzema. Wo deɛ bɔ mmɔden ara na frɛ yɛn. Yɛde ambulance no ɛɛ ɛne fundaka ne deɛ wopɛ biara bɛgu ɛɛ ɛɛ ambulance no mu na yɛde abrɛ wo ɛwɔ bea wɔ no. Na wowie a, wode sika no kɔ yɛ mobile money ɛde ama yɛn. Wompɛ wei na apɛ deɛ he. 0243 737 457 0243 737 457 ɛɛ bɔ mmɔden na ɛfrɛ na afei ɔne ho ɛni nkɔmmɔ. Maame nkyea Mr. Kuntu Blankson wohɛ ɛɛ ɛwɔ Takoradi Men's Event ɛɛ CEO ɔbɛni yɛkyea wo ɛnɛ anwummere. Saa nso ɛna ɛɛ Aspi Pharmaceuticals mpanimfoɔ ɛne adwumayɛfoɔ nyinaa yɛkyea mo ɛnɛ anwummere. Ɛ nana mɛnsa mmra hɔ in 5 minutes. Yeah. Ɛɛ deɛ ɔde bɛka ho bio, free senior high school wɔse wɔn nka sɛ wɔn tia wo na sɛ no yɛde to aba deɛ a, nka in the three regions in the north no, Ɛɛ nka ebi a by now nka abatoɔ no nka ebi a ban a de baayɛ no CPP foɔ no kene Samia Yaba Nkrumah nka onyaa nkɔpere MP wɔ Jɔmɔrɔ minti o. Good. Me nua, asɛm a yɛreka yi a me nua NDC ni Jake de nam ha de nam ha de nam ha yi, yɛ asɛm a yɛreka ne sɛ mmerɛ Nana Akufo-Addo kaa sɛ free SHS ɛbɛyɛ yie, yɛwɔ sika wɔ ɔman yi mu, nti ɔyɛ sika no a yɛde yɛ ɔman no yie no, ma memfa bi na memfa mmoa baatan na memfa mmoa adehyeɛ wɔ Ghana ha. Ɔyɛ sika no bi na yɛde yɛ free SHS. NDC foɔ ka kyerɛ yɛ sɛ kye sɛ 20 to 40 years wura firi Leokran Leokran NDC foɔ, the late, the late ɔsi kye sɛ 20 years na free SHS na Nana Akufo-Addo ntumi nyɛ ne ndɛ, ntumi nyɛ ne kyena. Wahu nea Nyame ayɛ. Nana Akufo-Addo ayɛ ma na yɛyɛ. Nti yɛka sɛ free SHS deɛ aba bɛboa ɔman no na egu so so a ɛbɔ ɔman no na ɛno so na ɛbɛtumi aboa yɛn. Ɛba yɛ yi, me NPP ni ma ɔfa si kobi, NDC ni ɔfa si kobi, CPP ni ɔfa si kobi, Ghana fa ne nyinaa obi yɛ kobi. Nana Akufo-Addo wamfa sika no ngu ne bɔtɔ mu o. Nana Akufo-Addo kan sɛ ɛyɛ ɛyɛ Jɔmaama ɔsɛ onya 2 million a ɔnfɛ nkɔyɛ free SHS. Bisa nso ɔde bɛyɛ dɛn? Ɔsɛ ɔno onya $2 million a ɔnfɛ nyɛ free SHS. Obi mo de sika no nyinaa no ɛyɛ free SHS. So obi ka sɛ ya other sectors. That's it. Ɛna ɔsan ɔmention sɛ $2 million, onya $2 million to ɔnfɛ nyɛ free SHS. Ɔka yɛ ɔsi mi nfɛ nyɛ, nti na kyerɛ sɛ ɔno nipa no ɔbɔ n'adwene mu pɔ sɛ free SHS no deɛ, ɛkwan bia so ɔdaakye bi daakye bi ɔba pa wɔ daakye daakye bi a ɔbɛgu no na ɔka biribi sɛ. Nti o de fa no taama wa nti bisa ni sɛ na po yɛ o si yɛ yɛ ɛne yɛ gya akankyɛ no sɛ mímí sɛ mi ɔnfa mi 1 minute ma o mi bisa o sɛ deɛ na po yi ewuru yɛ ɔka si yɛ yɛ ne yɛ tuya no. Mi nua, gyae saa ne ɛɛ fata gyae. O kasa no owie ya na ɔde fa baabi sɛ ɛna NPP fo ba na ɔbɛgu banks. Banks bɛn? Ghana NPP ba yɛn gu bank biara. The macro finances ɔna John Mahama sɛ ne werɛ fi a yɛwura John Mahama berɛ so 88 macro finances na egu wɔ Ghana ha. Ɛna mu deɛ no 400. 88 400. Ɛna egu yɛ na ne nyinaa firi adwuma bɔne a NDC aban yɛwura John Mahama yɛɛyɛ. Nti sɛ yɛka asɛm a ma ne nfa bank asɛm mbam. Sika na wɔ he? DKM sika na wɔ he? Yɛn yɛ ba yɛn ni yɛbɛtuatua sɛ sika no nyinaa. Jesta moto sika na wɔ he? Nti more of the microfinances egu yɛ nyinaa no ɛyɛ yɛ wura John Mahama. Nti NPP yɛ ba yɛn mɛgu bank biara. Ɔka biribi yɛ ɔse mining na yɛgyegye nkurɔfoɔ machine na yɛgyegye machine no mining obi akɔsɛ nsuo ɛna ɔmampanin ka sɛ momma yɛnnwene Ghanafoɔ ho na sɛdeɛ yɛde yareɛ ne ɔhaw de bɛba daakye wɔnhwɛ a yɛbɛ import nsuo aba Ghana. Ekosi sɛn edwuma de bi di. Good. The point is ekosi sɛn. Ekosi sɛn ɛnɛ dwuma di a yɛte so yi ɛna. Wei wei yɛ CDP. Yɛ CDP. Edwuma de bi di ɛɛ maame maame nkyɛn wo bi. CDP ɛno na ɔmampanin yɛ sɛ montwɛn kakra yɛwie yɛ machine wɔn a machines ni yɛ wɔn deɛ nyinaa no yɛde ama mo nti bɔnne bɛ na ɛwɔ oh yes minia yɛ release machines yɛ yɛ dɛ yɛ release machines wɔ Ghana ha yɛ dɛ ɔmo a ɔmo a ɔmo machines no ɛsɛ sɛ yɛde ma ɔmo no yɛ release yɛ yɛ dɛ ɛnu nti na ɔmo sɛ ɔmo bɛ to aba n'ama Nana Akufo-Addo na Nana Akufo-Addo aka nokora de akyerɛ ɔmo. Right. My sympathy goes out to Honorable Armah-Kofi Buah, Member of Parliament for Ellembelle, as Sunday NDC members were involved in an accident when they were working for peace from Kin Kaka inside Tarkwa. Was it free traffic SHS by NPP? Pregnancy is on high, inadequate of infrastructure, renting houses for young children between the age of 12 and above. Disrespectful among the students are clear example that shows NPP did not plan about progressive free SHS from NDC. If Ghanaians vote for NDC, we will end the first year of NDC from double track. Okay. I say my regards to Kwame Jokotu. We Kaka inside Tarkwa and Ebaye. Good evening, Sir Mike. I'm enjoying your show. Please kindly tell the NPP we will not vote based on free SHS. Exactly. Okay. Nana Yam so the Abba, I don't know. I say yes, free SHS Nana Addo all the way. SHS from range. Shout out to all Bantama niggas. Okay. Omo Ati. Masaudu Bantama. I say the free 419 Sakawa traffic light. Okay, I think this one is not okay. I say a Ghanaian, Ghana needs a mother to take care of her people, and President Akufo-Addo has proven to be the right mother. Message the door, but Mami Kona. Maame nkyia Kaka so ɔhwɛ mi a mekyia na Kaka, yes, ɔtakwa Kaka. ɔtakwa na menkyia Gladys so ne Tarkwa NDC executives ne nyinaa so. Deɛ meka ne sɛ na nka mese fa me one minute ne bisaa ne sɛ ɔmo se yɛ kaase free education ɛnyɛ yie ne yɛ dan ne napo ewuru free education 2017 ɔkaa sɛ deɛ ɔmo ama start ba wantua ka no. Tie logic wei, wo de ahwɛfo a wɔyɛ mo no mo a mo mbisa mo nkɔ obi si ade ni ɛwɔ hɔ. Mi ɛwɔ hemfa. Oh oh that one. Ɛwɔ hɔ o kura guguru ɛ o si yɛ gya o si yɛ start de ɛ ba yɛ ntua no obe obe tua yɛ ɛna mi bisa sɛ wɔde a wɔanyɛ no yɛ dɛ na wotumi gya aka wankɔtɔ aduane wotumi gya aka ho ɔn o nso ɔmo logic no obi hwɛ wɔn a na wɔn kɛseɛ na wɔ sra adeɛ a obi kasa tia wɔsan yɛ ɛna ɔsan gye aka ɛna me na mebɛtua yɛ wei. Nti deɛ meka ne sɛ sɛdeɛ ɔno aka no meka sɛ free education ɛnyɛ no nkoa na yɛde to aba. Ɔno ankasa wɔnim menka saa berɛ nka wɔnsɛe no agya ade mmɛtena ha nka wɔmfiri baabi a ɔfiri ma mmɛtena ha nyɛ program. Ɛnyɛ no nkoa na yɛto aba. Wodi NPP foɔ campaign akyi a nneɛma a wɔn ka no sɛ nka yɛn nkoa na yɛde to aba a nka wɔn de bɛyɛ nnwom. Nka Nana Akufo-Addo nka wɔkɔgyina hɔ a nka ɔbɛka yɛn no nko ara. But before DC, DC honorable Tibafo ɛbɛ sɔrɔ akɔ wɔsi free SHS nkɔlaa no mmɔfra na ɔmo aduru 18 years ɔmo kɔ free ɔmo nya free SHS na ɔmo wɔ mu no ɔmo bɛ nya over 90%. Oh, saa na ɔbɛka. Nkɔlaa bɛ tɔ ɔmo na. Ɛnde yɛ ni problem ɛnde nka ni kwan sɛ ɔkɔyɛ sɛ ɔmo wɔ awofoɔ ɔmo awofoɔ bɛtɔ ama no ɛdɛ nti na ɔyɛ campaign ɔsɔre firi mu ɛyɛ bakɔ ɛtɔn no wabɛtena ha sɛ ofiri bakɔ ayɛ wasɛ petrol fuel sɛ ɔmo na ɛbɛtɔ aba ama no a ɛnde nka ɛnde ne ho nyia sɛ ɔha ne ho baadeɛ mepɛ sɛ daabi woyɛ sɛ ne te sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyɛn sɛ Ghanafoɔ nim ade pa a wayɛ anaa. Baadeɛ meka ne sɛ wɔbɛgu nkurɔfoɔ adwuma ɛnyɛ obi school fees a ɔtua ma ne bɛyɛ 5 million anaa 500 no ɛna ɛkyerɛ sɛ nipa no waboa no wɔ n'abrabɔ mu. Akwadaa no kura ma kwan na ɔbɛtena fie deɛ na ɔbɛdi. Oh, oh nti nti dabi o ɔno ne se dabi o ɔ deɛ mepɛ sɛ mekyɛn ne sɛ woagu nkurɔfoɔ adwuma ɛne yɛkɔ kaa wo se free education wei biribi a bɛkɔ ɛnyɛ yie bi a wɔ se free education mm. nsukɔm du na ɔka sɛ wopɛ nsuo ne wɔyɛ se free education ka wano tum na yɛama wo free education mm. ɛna mema example ɛyɛ dɛn na ɛsirɛ mu hɔ no ɔmu nyinaa ba ha wabɛsɛ nkurɔfoɔ adwuma wogu nkurɔfoɔ adwuma ɛna biribiara akyi mafia ɛna mu nko ara na mu di sika oh, mu nko ara na biribiara mo agye afa ɛna ghanafoɔ kɔmpleni mm. ba deɛ meka ne sɛ wɔte a wɔse wɔse ndc foɔ na ɛbɛgu banks ah first alert egu yi abɛn 2018 ya mm. first alert metena kuro wɔ mu no business man foɔ mu wɔ kuro wɔ mu wokɔ central market business man fɔ ɔmo kuro almost 90% first alert na ɛboa wɔn yɛbie bank no mɛba ɛɛ yɛbie bank no over 30 years ni 2018 ya na egu yɛ 2018 na jɔ maa ma ne ne ti akonnwa so mo bɛ gu nkurɔfoɔ adwuma mo nko ara na logic wei nipa ni hia adwuma ohia bɛyɛ 9 million ɛde ɛhyɛ adwuma mu wosi mi nfa ɛnu ma ne mɛsɛ 21 million Ghana cedi ɛde egu adwuma no wowie so a womfa customers ni sika ne mma wɔn mo ɛne wɔn nyinaa esu wotie adwa wɔn num. Roberta, oh, Roberta, I'm Philemon from Pristia. In fact, free education can give us money and the jobs, but rather has collapsed our educational sector. I would vote NDC for proper education and more jobs. Mahama Afa Philemon deɛ ɔde aba ɛno no. But mo a mo frɛ esi WhatsApp phone no so na nyɛ no na ɛyɛ lines no numbers a ɛbɛfrɛ esi so no ɛɛ de agu screen ani wobɛtumi afa na wafrɛ ɛde esi so. With a good evening, boss. I'm enjoying your show from Asante Effiduase. If free SHS came my time, I would have been billionaire by now since I have to work hard to finance my secondary education. Nana Addo all the way. God bless him too much. Osei Michael, Eddie Odiabano. Okay. We say good evening. I have a testimony to share. My two siblings could not go to school because of lack of money. I have completed free senior high school. We will vote for Nana no matter what the NDC will do. Congo, Brazzaville, Congo, Odino no, Obia, right. Abia Abia tum 0202 66 8461 0202 66 8462. Oba no lower the volume of your TV set. A simple question yebisa. Wokɔto aba December 7th a free senior high school a aba Ghana no ebenya influence ɛwɔ vote so anaa? Woba tiawa. Hello, good evening. Hello. Good evening. Ní ẹ̀yà afẹ́fẹ́. Nfresi na mpɛ sɛ nana bi bɔ aso te sɛ free education policy na ɔmo kan te sɛ ɔmo ayi ɔmo yɛ nyinaa ɔmo adi nyinaa sɛ free education, free education, ɔmo gu nnwuma nyinaa ma ɛsɛ nnwuma koraa ɛsɛ nyɛ bi nyɛ so ɔmo ɛnso ɔmo kasa one two free education, ɔmo kasa one two free education, free education bɛtɔ ɔmo ama ma ɛna mu nya campaign na ɔmo yɛ no na mu nya sɛ se nse nse nana bia togo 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 mu yɛ ne yɛn ka no frɛ. Na sɛ wo deɛ ɛ influence wo vote. Okay, hello, good evening. Evening. Ní ẹ̀yà afẹ́ from Ahima. Pàtó mi kàtó firi Kumasi. Okay, free senior high school will it influence your vote? Pàtó ɛnyɛ free education nti na ɛbɛsɔma Nana. Nana de ɔyɛ nneɛma bebree, ɛnyɛ free education nti a. Mo a mo wɔ siri mu no mo na ɛmpɛ sɛ mo bɛkɔ sukuu a ɔna mo aba hɔ sɛ mo bɛyɛ saa wɔ paa, ɛnyɛ free education nti. Nana ɔda number one, ɔno ara na ɛbɛsɔma no, ɛnyɛ free education nti a. Okay. Meda mo ase. Right. Yes, so yeah, that's it. Was it? Okay. Hello. Good evening. Hello. Okay. Yebusa sɛ free senior high school. Ɛbɛtumi a influence wo vote ana? Jake, obi a respond to. Ɔsɛ school ɔmo mpɛ. Saa na ɔbɛka maama ma example bi sɛ obi so ɛbɛsoa nneɛma asa nkɔ school back eti nye free education ni yɛde Ghana fo de gyina Hello. so to Good aba. evening. Hello. Good evening. Hello. Utie wo ho wɔ TV nom. Ntie wo wɔ TV nim. Good evening. Hello. Yeah. Good evening. Hi. Odi ɛdi afrɛfrɛ. Mpatsɔ nkasa fa afɛ. Okay, yɛntie o. Asɛm a NDC ne ka sɛ free education no obi atɔ na yɛn no korɛ me me bra koraa no wɔde ne ma kɔ sukuu saa tam ma ayi tam NDC tam me bra tɔn ne wɔde nkoko nyinaa kɔsi press asɛm a ɔde ne ma mmienu kɔ sukuu na obi de free education aba mo so ntumi ne watumi ayɛ a a papa ndeɛ na mopɛ sɛ ɔyɛ yɛn ne ɛti nkura sɛ yɛnni adwuma yɛ yɛn ma kɔ sukuu ɛdeɛ bi na papa na ɔmpɛ sɛ ɛ ɛ yɛyɛ no. Hello. Okay, yɛda ase. Good evening. Hello, good evening. Ɔpanin, good evening. Hello. Ìbàjẹ́ mi sẹ́, ó bá a mentie wo ho ɛwɔ TV no mu. Wow. Hello, good evening. Ghana fo ibi aso ɔden. Yay. Hello. Hello, good evening. Hello. Ìbàjẹ́ wọ́n wọ́n hijack line no. Ìbàjẹ́ you you drop yours na obi nso enya bi nka. Hello, good evening. Hello. Fine evening, ẹ ti sẹ́yìn. Ẹ̀rọ̀dẹ́ adum yẹn ho yẹ paa, odi ẹ̀bi afirifiri. Ah, mi kasa firi wa. Okay, yẹn ti o. Abubakar Mohammed. Abubakar yɛn ti o. Ah, free education deɛ ɛntumi influence why? Papa no deɛ ɔtena hɔ NPP ni na ɔkasa by heart by heart na ayɛ wɔn ka wɔn wɔn kasa yie why? Ɛɛ ɔn hello. Okay. Hello, hello, good evening. Hello, good evening. Good evening. Good evening, Afrefri. Kumasi. Okay, yɛn ti o. Pakyɛw, deɛ NDC ni no ka no, bere a President Mahama te so no, sɛ ɔhwɛ ɔhyɛ Free Senior High School no ase a, yɛnim sɛ wɔntumi ntua nti na ɔkaa sɛ ɛnyɛ yie gye 20 years time. Ɛno na ɔsa gyaa saa ka no ma NPP foɔ bɛtuaeɛ. Nti sɛ ɔnim bi a, ɔsɛ ɛnyɛ yie nti na ɔyɛ hyɛ ase a, asɛ ɔhyɛ aseɛ baabi kakra bi a wɔntumi ntua afei wɔgya too hɔ no. Aha, nti sɛ Nana Addo atumi abɛyɛ bi a, Wait, why are you? Okay. Hello, good evening. Hello. Hello. Good evening. Good evening. Deɛ bɛ afrɛ mi firi. Ɔsɛ ɛfɛ mi kofi ɛfi sáfì kìtàmpɔ. Kofi yɛn ti efi kìtàmpɔ. Ɔsɛ ɔsɛ free free education deɛ ɛndi o ɛna yɛn wi nso. Okay. Uh, yɛn fa last caller wei ni yɛn fɛn si. Uh, good evening. Hello, good evening. Okay. Uh, hello. Hello. Good evening. Good evening. Yeah, I'm free. Acha mkasa free kumasi. Okay, yɛn o. Acha NPP fo na ɔmo kasa free education nti yɛn to aba nka ɔmo nda fie. Ka ɔmo bɛyɛ politics ayɛ ne. Sɛ ɔmo nim sɛ ɔmo deɛ ɔmo ayɛ bebree nti ɔmo nda fie na yɛnto mma ɔmo. Ɛnhia sɛ ɔmo bɛba abɛyɛ politics wɔ TV so bio. Okay. Right, yɛmfa nsi. Um, yɛsɛ wɔkyea me anim asɛm ka. Wɔsɛ nana adaroma asomua. Um, wohwɛ course na ɛbaeɛ no a, the majority are saying sɛ they will not base on free SHS to vote on December 7th. What else? Ɔkyena ebenya mmerɛ ne asan bɔ awura mu ahwɛ baabi foforɔ. Take just a minute. Deɛ meka ne sɛ John Mahama da number 2. Ogye ballot paper no a menhwɛ baabi a number 2. Ɛna yɛ pick information bi. Wokɔ polling station hɔ a wɔn te paper no ma wɔn a make sure sɛ paper no a wɔn te ma wɔn no da n'akyire hwɛ sɛ yisifoɔ stamp no wɔ so a. Deɛ wɔn ayɛ ne sɛ bi wɔ hɔ sɛ wogye paper no ahwɛ wɔn tumi de taa so mmienu nti wo stamp deɛ yɛbɛ stamp so no ebi a wotu wie a deɛ yɛ stamp no so no ɛna ɛda anim nti wogye paper no a make sure sɛ wɔbɛhwɛ sɛ ɛyɛ baako wotu so a na wantu no yie a wowɔ akwanya sɛ wobɛsɛ ankɔ hɔ akɔgye foforɔ ba obi wɔ ayɛ ade ne onim sɛ fɛrɛ nti ba ɛyɛ mistake ɛhɛn na wayɛ mistake nti mo ma mo ma mi foforɔ ɔmo de bɛ ma ɔyɛ mmara nti yɛsrɛ ɔmo 20 ɛyi 7 December no si yɛn yi Nana Akufo Addo nfiri hɔ a wɔde free education nti na owie yɛ sika. Wawie yɛ sika ne saa de ɛna ɔde daadaa yɛ. Nti mi deɛ ɛno na mɛka akyerɛ Ghana. Ɔhene ba, ɛyi maame hwehwɛ maa ke nyinaa yi dɛ. Ɛɛ sisi ana Jake ka sɛ bi sɛ ɛyi ɛna bank bank yɛte ha na UT bank. Mesi first allied. UT bank UT bank. Ne wura Kofi Amoabeng asɛm bɛ na ɔbɛka yɛ. Ɔsi bank na egu yɛ no. Mia mi Kofi Amabi mi hu sɛ bank ni bɛgu na mmom John Mahama ɛne ne nua Ibrahim Mahama ɔmo abɛgye loan of 300 billion. Please answer. Oh, konda. Wɔka no wɔka oh John Mahama ne ne nua Ibrahim Mahama ɔmo abɛgye sika no 300 billion. Ɔmo ntua pɛsɛlɛ maa yɛ. Ɛno na ɛde sasɛm wɔ nyinaa ɛde ba. Na nea ɛka ne sɛ Nana Nana Akufo-Addo ɔda number one. Nana Akufo Addo ɔda number one. Obi biara nto aba ma Nana Akufo Addo. Me nua ɛwɔ number one. Na mede wei ka ho. Electoral Commission foɔ kakra bi a yɛate sɛ Electoral Commission yes Electoral Commission foɔ binom yɛate sɛ yɛkuta obi anɔmɛ so yɛate sɛ edu baabi a wɔn bɛgyegye ɛyi ɛɛ mobile money mobile money bi. Right. Wɔn nyɛ careful. Okay. Ɛda ase. Ɛɛ wɔte na Nana Esen ɛyɛ NDC NPP Regional Communication Team member ɛna afei Jake Azantilo nso yɛ NDC Regional Communication Team member. Uh, on behalf of the crew, yɛde si a ɛna obi bi ase na ɛnora na ɛyɛ Queen AJ Hipsy ne birthday mo a mo bɛboa yɛ ɛma yɛtumi celebrate birthday no uh, in a grand style nyinaa no ɛsɛ twɛ di ampɔn ɔnhyira mo na ɔnka mo. Nyame yɛ adom ɔkyena exactly 4 to 6 yɛbɛhyia na yɛdi nkɔmmɔ dakra mo. Awura, mepakyɛ bra na mehwɛ adeɛ wɔ bag mu. Bra adɛn ɛno nso bio? Ah! Na time ba mehyɛ me sɛ yi baako yi ne wayi mmiɛnsa yi. Bra sɛdeɛ Time Herbal Mixture asi agye me ne me fiefoɔ ɛnyɛ adeɛ a baako pɛ ɛbɛso yɛn. Wei deɛ ɛda wo ti sɛ wofa ne nyinaa. Bra sɛ meka sɛ meredi Time Herbal Mixture ho adanse a wiase nyinaa ɛbɛte me nka. Enti sɛ malaria w'adura ne Time Herbal Mixture. Ɛnyɛ ɛno nko o, deɛ n'anom ato a wɔntumi nnidie no, w'aduro ne Time Herbal Mixture. Aduro yi, ɛnyɛ mma ɔbaa a wafa afuro, deɛ wɔma akwadaa nofoɔ, ɛne.